OKFM 101.7. Na mo amunim sa Abrabopa dwumade ye chance ye hie hu nkran na ye bre ntimi mo ne tew ewra bi ye friend Christine Kane wo ye tele evangelist and afis wo ye preacher wo ye teacher of the word ye Christine K na wono na wo mo ye human trafficking no so wo sha ye 21 wono na ye founder a wo dan no na o kan story wi amegiri se ne story ni nkran hye bi ewum wo se wonyini ye no na maame ne papa bi ono wo mti obu se wo mo se me nya mo biological daughter na me maame ene me papa we ene omo ndede tenasem se maame tenase ne yen kan asem nkyerɛw obi na wo no obeto wo twene ena yen fa we adopt wo ene ye ne wo tenaye eti wo no wo maame eja wo ho a wanya wo din eti hospital ye wo no anasa hospital koja ni oni din wo ho ba bi kro edin ni ho unse akora bia ye wo wa ye kyerɛ wo din se bia aseda adepa okatachie anase bia papa kwame na amo ono de edin enka ne ho eti obusa wo se enti die bone pa na me ye me maame ne me papa anti wo mo wo me eti me maame mpa ma me din me papa mpa ma me din na wo ye madwen so wo beto ma twene ene ese me nya ni papa pa bia wo ene ese me mu oha wo eti wo se wo nyini nyina na edi ne nya eye ne se ni mu oha efise obi a ya wo na kwakoto na twene na chese se wo hye ne pasa na chese enidaso bi eni ho ma no eti era Christine Kane na adi na worahuo mu ankasa nanso ekyire nyame ye nadom ohun se nyame bi wo ho na nyame bi na ball no na ema ne sesa na dwene ema hu se se me maame ne me papa minim wo mo minim baabi me maame so wuo so wote ase se me papa wuo so wote ase minim da wo mo to me twene na se wo mo mpame a me wo heavily father bia ajapa bia ono de wo dome ne wo pemasem orofo se wotie me sabre bia nipa reject o bia nipa disappoint o bia nipa bia kan kyerɛ wo se wo ye nipa hunu ebia nipa bia kan kyerɛ wo sɛ ye ka nipa a wonka ho maame mema waso ate sɛ wo nyame bi a wo bɔ wo na onyame na wo bɔ wo no wo sombo ma no ebetimi abasa wo maame no papa se na wo ye accident unse tore bi awarefo wo mutimi ka so wo ye ka se ba wutu pe ɛna baako bi ba nti on de wo ye accident ya amplane etu ye keka bi bi sana na ye wo sɛ okra you are not wanted obi ampe wo maame onyame bi pe wo ankasa pe wasam onyame bi dɔ wo bɔ wo sɛ ne suban ene ne saso enti gitumu saa onyame bi epese wo boa onyame bi pese wo ka wo ho enti don't allow your past to define you ema ne etchemu bi ekwan ya nipa bi de wafa so ene nipa bi eto wo twene ye no mema eno enche wo nipa ban ekwan ya wo ex boyfriend bi o ex girlfriend bi de wo fa so eka kire wo se ye ka mema wo ka ho ye ka ma wo ka ho wo ho nya fe mema saa de ne eni wonya Bible say whose report will you believe why asam na obegye adie obegye onyankopon asam a waka fa ho ana obegye onyankopon de adie era Christine Kane she reached a point and who said abi meka se me hye me pastor enidaso bi anim meka se me hye me maame ne me papa enidaso bi anim meka se me si so na me ye teenager nipa o ma abuse me wo mo awrepu me wo mo ye me bone a enidaso bi anim nanso se me tumani na me hye soro a se David kae no mema mani so ma kire bepo enfa na me mu afiri beba me mu afiri asafo awurade enti emma ninya enidaso maame enidaso bi wo ho mawo eno na me pesa wo de hye wadwene mu say don't allow your past okay to intimidate you and also to define you emfa wo ni nipa bi o matreat wo nipa bi o mu bu wo nimtia if you will see yourself the way God sees you eniema besesa if the Bible kra ka say as a man thinks in his heart so is he dia wo dwene fa ho no sa na wabrabo beye enti se wo gina ho a ho eye gina me rom na dane ho say me yo nyankopon ba I am a daughter of Zion. I am a son of God. God created me in his image and in his likeness. Me ye nyankopon ba wo bo mi suban ene ne saso. Ma masa me bene na masasi so hakwa. Botaye bi da me so. Bibi wo ha nyankopon pese wo ye na asasi so a ehia me enu nti na wo bo me. Bibi wo ho nyankopon pese wo ye na wasasi so a ehia wo enu nti na wo bo wo. Baabi a ye wo to ye no eno enkyere wo nipa ban. Ekwa nipa fa so atwiti wo no enkyere wo nipa ban. De ensem bi nipa bi akeka na enkyere wo nipa ban. Ebi mpo wo kunu ana wo yiri mpo waware no akasakasa bi si ema ne tu asem bi ma wo a ama ho ya maame mentie wo yira na se wo kunu na sam na o kan ma wo munya hasa wate ji onyankopon die ni di ebi a wo kunu kura wo ne ne te wo no wo mu anasa wo yire no kura wo mfa ni die bi mawo etitore bia na ma ho ya ha
wo identity no enya aware wo identity efra safo awurade mu ena ebaye onyankopon wo bo wo se ne supa ne seso ansa na aware ba etinya aware ena edefine no eti emfa wo ne de bema na eka kire wo emfa wo ne oba na eka kire wo emfa wo se wo mame na se papa bi mpewasem anase wo nuanom tan wo te se de Joseph nuanom tan wo mo no de nyame aka fa wo ho no eno ena sese wo gitum ne ntina da bia me hye wo nkran se eye sue nyankopon asem eso nyankopon asem no betimi aboa wo amwo hu who you are wo nipa ban ene wo bobre ebema omo odu omo ayedu na mfa wo ne wo bete efa wasum ha ebepie ha efise wo obie ne wo betimi intimidate you. If you know who you are in Christ, obi ntimi intimidate you da. If says obi kan asem na wo de atoto nyankopon asem de ho. Wo de toto ho na ne nyankopon asem bo abura na wato nipa ne de na to atwene. Na wafa nyankopon asem de no. If so nyankopon asem na ye solid, ye dependable, eno na ejina so, eno na wo de bebo obra. Etiene masema me de ma wo ne say, don't allow your past to define you. De e define wo no de kire wo bobre, de kire wo nipa ban, ye de nyankopon akade afa ho. Na nyankopon se menka nkire wo say, wo do wo pewasem wo dwene wo ho ba bia wo bia wonnim wo wonim ne wo fam wonim de nipa de aye wo sa wo de ne nyina beto ne nsem a obetimi akeka siani na waye bibi sonko e de ama Abrabopa fi say everything will work together for your good. Wonye nipa hunu wate bibi wa asase so onyankopon pese wo ye eno nti na obo wo ene kone na ase ene ne nkasa na onyame bebie ne ma so a kire fi say waka empo wo Jeremiah chapter 33 verse 3 wose su frɛ me na megye wo so na meka wo nsɛm a ehinta a wonte da. David wose me kwa ho hiahia mu a meso kyerɛ asafo awurade na meso kyerɛ no a asafo awurade ebegye me so wo sombo wo modu onyame do bibi wo ho a onyame pese wo de wo ye gitum sa na fe no bo bra na emfa yedie ene enkanko emre obabia wo bia. OKFM 101.7.